patapa ko brenyanka kunya na wote no obesori so sababa wa ya friend mini na shi na wo hwe nanim ade ni timi a waye ato ahye nyankopon kura de na ode man no ompe na mmom oto aso ane so ade niam bia ye nanim a ba bi yetuntum ba bi ye kokko na nka ni kwan se ono frɛ yewura osi ade yo Dr. Ajimambadu se ode patapa kobra domafo agimifo no ne abunofo no mu binum na o mo so mo koma wasagefo wase ade ye o mo heli no ne ade no ono ankasa wo bayi o hwena nim ane ne niam bi o kana cause kasa bi woro ka susunu kura tinku se Ghana fo ne wiase nyina be ka ye bre bi atwam ana ntokọ bi soro social media sa brante sa babawa o fa camera sina nim se bi o ye bunu ni ana oto asante hene ene asantefo nyina ho odu omotem ye otufo ka ho bi nso so ye asante no nso fa camera sina no na se odidi do ma hene ni abonofo atem na nke nim se afia chidi abofo no bi ye ne ho bra Dr. Nek Danso abiam ofre sa afani okọ na nanom nan so enu achi ofre bloggers ahodo de nsem itu omonim se na nanom se ya dwebre ba bia to no kwatwere bia no enkofom na afi asomdwi emrana bono ene asante entumi no masomdwi ebuom nanso ne you know still na kwa na ekoso eye den ena amana basa ene nana God love awoye odomase number 1 busu pene betwetwe nkomo na afi yehu kwan pa betumi afaso ama sanchiri wahwe asanso ama na homedu ebetumi akofem nana ema ha oburu awie mejo so oburu menim so twedi ampo anda roma ohoye miado kada nyame ase jina ho pa bile nana yenhwe bra Dr. Nek Danso abiam okọ otumfo se tutu nan so osagefo osiade Ajimambadu do mama hene afa okọ techima hene ene nkran sama hene nan so ene nananom ahemfo enum nyina kasae ema nananom te asese ontu na mompai na afa asomdwe bra we nti ofre bloggers ni nyina de nsem itu omanim enso ase kwa na ekoso aba from de nanso bu koso pa wadawroma aba ne sei no anamompa bi was anamombi wananke wosi tuka ho na ma wei aba from anase yentu anamom bi amfa ho na ma wei nu nyina ekoso no yo wadawroma ndase anu said nyawo kan Danso abia anamon no tuye no anamon papa se ye ka Ghana akodinfo a do ma hene ka ho sante hene ka ho techima hene ka ho ana nkransa so e wodini so wo Ghana bokosi na anamona etu ya ahemfo nyina jitu se omoma no kwane onye no nekese na nano so we hwe ne na ekoso na mo de mo support di abano na ne akam biewa wo pese hu no se mama Danso abiam akwanya se onka sa asem no na emo na nananom a ne anka asese na nananom so ye ene se otumfo miuraba nanka wadia na se wo ye ne se bra Danso abiam bae na wo ma na kwanya se onye no sasa bibia koye hintadi atwiri ewum anka bra mrantia ne maya bi asora gina omo nanso a omuti do ma hena tem omuguso omudi do ma hena tem nka nane ye sese wo ye ne se obabo ntin beka se me sante hene men tokwa ya brantia ne baba wo bia ne kuma me nti munya men tokwa ma me wo kan wie ya na do ma hena so asore mesuso me osiade yo Dr. Ajimambadu me ntokwa no ya mrantie ne kuma me ya betumi akomi ntokwa na takima hene so asore no waka the same thing na nkura sanhene so asore no waka the same thing na afi omode nhihye bi abeto wo se yakura yabakose mu no na akula bia ni chefa so obekasa tia nananom but dia na ekoso
esansa na nana nso be wura afi bebire wura afi ni ko hia bentia ebisa sana na korona omede katasi bi ba sa akura ko school no hia pen no so niema onye niema no na sakura na anye ni pen ni bi tia na bo hu se na sana na korona ko support akura no asuso kakatasi na wo ho na omede kire nkura na de no na ya mamra na ma anibue obuo ba manim betinne sane mani nyina afiri ho na efiri ho a Ghana government ka ho bi nana nso ka ho bi wo nana a wo wire be firi ko hina be hia no wo yire adwabo ase wa mamra kura wo yira eniti nana no ma mo ka bi owo no mo madanso abia de dwumadi a odisa opepis e dia ma nana mo ka mo dia ma nana no mo ma ne dwumadi ne nye kwa wo bra mo so na sene akreti awareness bi say nana mo ntokwa do nyati mamuhu bia na ese okko ente sadia nana nka o ma no tum otumfu aka na no atum na do ma aka na no atum ne tekima hene ne nkurasa hene aka o ma no atum a na kai ma de bi say ntokwa na mo kon no biribi atwam no ono na nne sante hene yi nani ahye ne mrantie ene ne maba ana do ma ayi nani ahye de mrantie ene ne mabawa entesa mini nash tama Dr. Nick Abiam from mrantie ma muko hia nkransa ma asane pia bonten se obi anfa na kodie engu fam a mo fa nsa de bompa ya se nipo na ne so a saa de no bi atendidi no be besen akoso no na nan yiri ma boso mrafo obi no na nke se saa tem etwa betin na de na yehu sababa wa ya Fred mini na shi na wo hwe nanim ade ni timi a wa ye ato ahye nyankopon kura de na ode man no ompe na mmom oto aso ani so de niam bia ye nanim a ba bi ye tuntum ba bi ye kokko na ka ni kwan se ono frɛ yewura osi ade yo Dr. Ajimambadu se o de patapa kobra semiwura osi ade yo de patapa kobra dia na so de ade bem na wankasa wo ye de be na wadawro mama mimi sawo o nkasa mu se de o kire mu se bra Dr. Nick Danso abiam kasa wie ye no achu oyi apaye na de sere na nanom nsamanfo otumfo nyankropon bese yi adom abosumni asane ahumni aham nyina se wo nyina enyina sem yachi na nipa bia bia asem ya otu na monyi obaye na dwen so ne de beda ne no na nanom ni no yenim se first no na nanom tumi wo hopa ezanti se ko base obi ya brantie obi ya baba wa na so bi nipa bi no de nanom anim ye famu a nka ahomom se nkonwa abosom samanfo ene ahom aka no ene sa nipa no di ene sa ahom na da so ho a woni nipa bi otesa edi ako ana yo ni wo mni se ahom ni bi ho sa obetimi ato bi so wire mede sa baba we be reference akansim bi so hwe the picture now or the what it talk na odidi yewura Dr. Ajimambadu atem so ye patapa kobra na ono ankasa wo baye o hwe na nim ane ne niema bi o kana cause kasa bi wo ka susunu kura tinku ntina ye bo bi dua bo ye bi wo wa bi so de o pa ba bo ni dua ba onye fiso no nkasa oto ho na o ka no o wonu susuma ana o wore rituals bi a o ye wo ye wie pe no wa ko hinta no
nti saa de ni bi na mani pati nya kwane eye saa no ana bi no so omo ye saa no so omo ne ma ya eba mu no eno so ya nanano ma ifi se nanano wa kwanya te se nyame ma ya kwanya no wo de anya hwe ya akora wo de anya hwe ya akora nti ombetu dufu a bi kura afimfie miensa nti bro obenya aturenche bi beto no ombe hwe kira kwana pe ade ano no farba ay ko fa sa ade no bae enso na omunhu we ya ya ka sa baba we ya shemi obetima didi na nana matama nya sa kina no dabi no bepe ni social media no ni wo tumia ahya no so mani di sa nema obetwe no ho otwe no ho a yare amfa na nkada ne mu ni na dwuma sei ni nema betimi asɛ bra na ni nna no ho so tinya ni nyina ne sɛ nananom tinka sɛ ya twara so na hia so na ya kunu ana ye be fana akoye ne bibi ana ya twara so na bibi atisa nananom wo mu we god na nsan bi busum bi chuobi obo onipa na bobo about 3 years ansa na nipa na ebi nto owu na afede ba no ko ba bia confession ba mu o kan ni ma se no na saa ne ma ne nyina kopie ampa omukọ abisa no na saa ne ma esi ti na nanu so wo mu we go say nya da kura ba da ba to bu atwa so obusumpo no nya saa da no na mpafe bi nya okay ana ma mi sa we saa na mo ya Dr. Nek Danso abia mo tu usu se ono nko betumi etu ama na ye de ahemfo no de enso to nchen ya se bia ye de politicians so wura mu kakra nke no nso bebo ama ni tuo no akotote yo ya hwe ne sei Dr. Danso abia adamo no tuo na ye papa na nso so nyo no nko a na ho dene do o ska ono anka beti ni ska ye na nso so nema bi wo ha sika ntimi ye jese dialogue ano ni ano di yam fan se doma akura so hwe doma man shiri na doma center doma east ni doma west no kaboma ye wo ampimi ensa na wo ana akwa nkura ensa so a bejeri se wo ampimi ni ana mi ensa na wo obata jima nso so a ye benya saa nti sa ampisi ni nyina ka o mu ho no mo na Ashanti region MPC na ho no ka ma bi bo mi se no kwasem nie atam na ekwaso wo social media no social media ya marketing tone niema de bo niema bi hu dawuro kire nipa ki akwana kire niema bi apasa wo ye ama nipa hu wo kire akwana na board do a nipa de hu wo kire akwana no na business so ekwaso na oma abrodi na oye social media wan creating say yamfa megidi nananom ene timame hunfo atem na mfo yamfa ntono animonyam ene ahonya yamfa martin mfo yamfa educate timamufo mo amonye ade a eye bra esi ene tina TikTok no le nyate didi ntimi sisu bioro sampino so nyina agitum saa na omone government ni hia na government gitum na omone ko parliament wonom ko dosomu a minimi se me de doma ane tachima ne do Ashanti de na de bai but in kuro bebile so wo ho a ko social media o mudi o mahemfo atem sade e beboa na ma niema bi aye periperi ye no anka nananom so ntwira krata regional houses no ntwira krata mfo mo san hyase no mo sama government no se uyirefu ukrohina bentia oyira dwabase na kane mmara na na ho a na self discipline e man kura ani so ade no bemfa nko kalikolo a o books no na ema obuo peace and harmony transparency enye adwa ogana nti Danso abia onsane ye public forum sa no ni na MPC no
okodoma hene wa onsan kodoma hene no ne MP ho no nko kasa ene assembly no a ho no nko kasa na local level no assembly hemra se woni no kasa tia pan bia be face consequence nanka doma ayi wanki what do you call it techima enen kransa na chantiri do ya local level na nkuro na amahe ne bi ho a mo du on atem no so gitum mi gidi se aye beye peace ama ya nkura na yenye wu achi no bo se ne ma nyina abeda ne kwanim ama so bi aba okay dana ya de bibia kwa na we ma mimisa we wo hwa de ekoso we social media efa bono ne asante asemu yi mu a uhu ni say asemi betumi atwa obra ateni bia ma bio magwirim de nke betumi atwa na ne yamma ni ntwa ye yewu to kokko so tunfo adentia nana on say bibia anko kapopa anye tirede gos panyini ansesa panyini kasa asemi mbabe ka manyanka panyini anu kura nindie panyini anu ya temu ni atanatene sa panyini wo kasa nan kura na odite kasa no nti asamba bi kura bon se na obi atwewa no enso na nya sa area na sa direction na opese ukọ bet nipa na pa obone no odi bi baba be ko won nsem no oti ase ati same kasa birebi atwam akono se yete dumase ya na otumfo bakasa dumase nyina ya media unya kasa wom wa contract to dumase fo nso abekọ waka isme ko hwese wasem na wo kan ati sana enti sa bo hu se utu kuro no watu mpempim na fo bia be hyase atene ne nsa wo so aso ebia ne nipa no nya na fa no ase authority out but one word na wo kan no na di jaba na munim se ho no man kwan but asano de ekum asane na den tokwaba asem bia nipa be kan wan kan kwampas wan kan brasem asem bia wo ba bia ese wo kan nti se wa hu ni sa kan wo kan to ho na na akoye ja ne so sora ehia de enti omse haya media no wo be ko na nyane dia na kese wo su hu so obeso bu anintia Bienfa ade bi nye example na anu ade tie ya na wo be kan se ukobo fia prehene man yin wa ba betu esika de ma wo ye ho ne ma se fia prehene ono ane ko ya na so ne koyo no ya du be se konwa so a wo ye historical wo kare wa ma konsem wo ti ase wo kare wa ba konsem ene wa ma mre papa ya so ma be kan se o ti asase bi so na asase ne ye ne dia krono anya ne dia na ayo na mobi so na koye no wo hwehwem nti wo hwehwemu hu se ne ba bia nipa free bear no wo do sakoka na asembaba no wadi na asema ma wo to ba bi saade ne bi na ekoso a ama atemidie abronfo do so bebere asore se entisa enu achi so ko we sa kure ya de we se tenchira ya wo hai nchira wo so ho ya odia o mo bo so nkuro wo so odia so menwa no wo ma me pa wo ho no kwasire wo firi nti se ba ne sa no ma nipa kwan se ade a hinta no ya ma ba mu na nipa so se bibi hinta ni nipa no ba mu na wo hu nokura ne ma nipa de no ana we be kase say bi otumfo kase be bi ye ne de a oti kumase oti menhia e na wakasa ha ye me de anso so o ma ho me ye bibia na ade na o kasa ye mfa ne so wakanji o kan sa ye enya wo dia o me ye bibia ho o mo so me ye bibia wo ho
na nyanya bia wo kan saa ye den so ni se kuku jaya keke bejaya okay ena na God love ene shi atwetwe nkomo wo old burger TV so penise na ekwata na ebe ata na gina hono ne atadrodo ebe so na nkomo ye twetwe ye nkomo aye di ye wani age ho a na wa like wa subscribe na wa comment share ma unu abisuso enya bi hwe na ye hu anamompa ebetumi aka yitara sai ho amayi ato ye sade ebe ya abono ene asante ebetumi anom esumdwe abuam ye ma obi a mo piao